can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies. Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Atratre ensa no nyuma bi te say fresh yogurt. Sani esi ye fresh yogurt. Bees making. Sani esi ye ahwene de to ye ensa ne esi fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so ye besen so atratre 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de nam ye no pe esi ho na ya kyerɛkyerɛw we eye Kumawood TV for ana ahyɛda akɔfa a teacher for a ɔma ben ɛwɔ nimdie ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ ana sɛ ye de 300 Ghana cedis pɛ ebesua sa nneɛma we nyina ɛde nam ye no pɛ na ɛyɛ baabi a ofiri bia no wobetimi aba bi ye nyina ye ba Kumase ɛyɛ ahodwo Atenga junction baabi a Kumawood TV wona sɛ wofra chiri na ɛba accommodation baabi a obɛda no ɛyɛ free Jumadi Ebaso 22nd and 23rd February 2020. Etibusumi atosumienu. Nida atosu aduonumienu eni aduonumiensa. Enumuana ye sa Jumadi. Aye memenda eni kwesiada eni ye si ho. Se ye sa Jumadi we. We obi bia timi baby. Se wo ye lawyer ni, se wo ye fitani, se wo ye okuani. Adwuma bia wo ye bia bra na besuensa no dwuma so ka ho. Enu ti fa number na egu screen so no. Na
Job
training job training Kumawood Training Institute ɛyɛ Kumawood TV for at the job training ɛbrɛ Ghana for nyinaa yɛde ɛnamienu esi hɔ akyerɛkyerɛ nsa no nnwuma bi te sɛ fresh yogurt sɛnea esi yɛ fresh yogurt bees making sɛnea esi yɛ ahweneɛ de to yɛn nsa ne yɛsisi fɛfɛɛfɛ liquid soap shower gel floor cleaner parazone ice cream banana and strawberry ice cream afei so yɛbɛsan so akyerɛkyerɛ 3D epoxy biodigester saa nsa no nnwuma wei nyinaa no yɛde namienu pɛ esi hɔ na yɛakyerɛkyerɛ wei ɛyɛ Kumawood TV for ana ahyɛ da akɔfa atikyafo a ɔma ben ɛwɔ nimdeɛ ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo bɛtumi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wode abɔ ɔbra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ anaasɛ yɛde 300 Ghana cedis pɛ ɛbɛsua saa nneɛma wei nyinaa ɛde namienu pɛ na ɛyɛ baabi a wofiri biara no wobɛtumi aba bi yɛn nyinaa yɛ ba Kumase ɛyɛ ahodwo Atenga junction baabi a Kumawood TV wɔ na sɛ wofiri akyiri na ɛba accommodation baabi a wobɛda no ɛyɛ free Jumadei eba so 22nd and 23rd February 2020. Eti busumi atosu mienu. Nida atosu aduonu mienu eni aduonu miensa. Enumu ana yeye saa Jumadei. Eye memenda eni kwesiada eni yesi ho. Se yeye saa Jumadei we. Wei obi biya timi baby. Se woye lawyer ni, se woye fitani, se woye okuyeni. Adwuma biya woye biya bra ne besua nsa no dwuma so ka ho. Enu ti fa number na egu screen so no. Ne frɛ yɛn sesi a. Frɛ yɛn wɔ 0200 603 602. Frɛ 0543-596070. Frɛyɛnse CA na register wudin. Ɛyɛ Kumawood Training Institute. Ɔse ɛnsano dwuma ahemfie. Afei na yɛnso yɛte asimu. Ɛbɛyɛ. Are you ready? Pound it up, pound it up, pound it up. Yes, Emmanuel son. Was it Ubati Awoswo? Shake your waist. Ejeko, ejebo, ejananya bedu. Awoswo jumedia. Ye free naka cray. Achinchiri, akwamia mea. Ayi ma omu wafe. Omu wakono. Omu ucha. No mutimidu omu sisi ediasa. Awoswo mani ye fe. Emmanuel son say kwa yi omu mea mea nyina. Ye do omu nyina be shiemu ewo Kumase. Ye be who is who. Sabre wena. Onsu betimi avotu. Na wodi ama favorite contestant. Why anybody kunim? Why aye Kumawood TV? The April live. Meminda way and meminda bia. Ewo a WhatsApp ahojo Atenga junction. Kumase baby a Kumawood TV wono. Anumre no sia pepepe na red carpet na chance. No so na audience ni na trase 8 p.m. na nwotwe pepepe. E bi dwumade na ahyehye so. Eye free. Eno ti wonu abusuafo nyina. Momra na mama support mo favorite contestant. Babode asa oba vote. Google Play Store. Download Kumawood multimedia and answer but awoswo keke na follow instructions no na vote my favorite contestant wey aya Wobati Awoswo was shake your waist sponsored by Wobati Agombia capsules and Asempa Heba Misha supported by some Dakus initiative immense creation and a PSA collection was Wobati Awoswo shake your waist abeye butu Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Job training Kumawood Training Institute aye Kumawood TV for at the job training ɛbrɛ Ghana for nyinaa yɛde ɛnamienu esi hɔ akyerɛkyerɛ nsa no nnwuma bi te sɛ fresh yogurt sɛnea esi yɛ fresh yogurt bees making sɛnea esi yɛ ahweneɛ de to yɛn nsa ne yɛsisi fɛfɛɛfɛ liquid soap shower gel floor cleaner parazone ice cream banana and strawberry ice cream afei so yɛbɛsan so akyerɛkyerɛ 3D
bee epoxy biodigester saa nsanodwuma wei nyinaa no yɛde nam yɛnu pɛ esi hɔ na yɛakyerɛkyerɛw wei ɛyɛ kumawu tv foɔ ana ahyɛ da akɔfa atikyafo a ɔma ben ɛwɔ nimdeɛ ɛwɔ nsanodwuma ho sɛ ɔmo bɛtumi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsanodwuma na wode abɔ
aya cool 300 Ghana cedis pe anase ye de 300 Ghana cedis pe ebesua sa niema we nyina e de na mienu pe na ye baby a ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakuma ase eye ahojo Atenga Junction baby a Kumawood TV wona se ofra chiri na eba accommodation baby a obeda no eye free Jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosu mienu ni da atosu aduonu mienu ene aduonu miensa enumu ana ye sa Jumade eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye sa Jumade we obi bia timi baby se wo ye lawyer ni se wo ye fitani se wo ye okuani adwuma bia wo ye bia bra na besua nsa no dwuma so ka ho eno ti fa number na egu screen so no na frey nsesi a frey was 0200 603 602 frey 0543 596070 frey nsesi a na register wudin eye Kumawood Training Institute ose ensa no dwuma ahimfie afei na yensu ya tiasimu ebeye. Are you ready? Pound it up, pound it up, pound it up, pound it, pound it, pound it up, pound it up, pound it, pound it, pound it, pound it. Yes, Emmanuel son was it ubati awoswo shake your waist ejeko ejebo ejananya bedu awoswo dwumadia ye free na kakra yi achinchiri akwamia mia ayi ma omu ho fe omu akono omu ho twa no mutimi de omu sisi edi asa awosoma ne ye fe Emmanuel so say ekwayi omu mia mia nyina ye do omu nyina be hia mu ewo Kumase ye be hwe who is who sabe winner nso betimi avote na wo my favorite contestant why anybody kunim why aye Kumawood TV the every live memenda way and memenda bia ewo awos pop ahojo Atenga Junction Kumase baby a Kumawood TV wono anumre no sia pepepe na red carpet na chance no so na audience ni na atrase 8 p.m. na nwotwe pepepe e de dwumade na ahyehye so eye free anoti wonu abusuafo nyina momra na mama support mo favorite contestant babodi asa oba vote for Google Play Store download Kumawood multimedia and answer ba awuso keke na follow instructions no na vote ma o favorite contestant wey aya wobati awuso was shake your waist sponsored by wobati Agombia capsules and Asempa Heba Misha supported by some Dakus initiative immense creation and a PSA collection osi wobati awuso shake your waist ebeye butu
training, job training, job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ebre Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Atratre ensa no nyuma bi te say fresh yogurt. Sani esi ye fresh yogurt. Bees making. Sani esi ye ahwene de to ye ensa ne esi si fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so ye besen so atratre 3D epoxy, biodigester. Sansa no dwuma we nyina no ye de namienu pe esi ho. Na ya tratre we eye Kumawood TV for ana ahyeda akɔfa a teacher fo a ɔma ben ɛwɔ nimdie ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ anase yɛ de 300 Ghana cedis pɛ ebesua saa nneɛma we nyinaa ɛde na mienu pɛ na ɛyɛ baabi a ofiri bia no wobetimi aba bi yɛ nyinaa yɛ ba Kumase ɛyɛ ahodwo Atenga junction baabi a Kumawood TV wɔ na sɛ wofra kyiri na ɛba accommodation baabi a obɛda no ɛyɛ free Day Ebaso 22nd and 23rd February 2020. Eti busumi atosu mienu. Nida atosu aduonu mienu eni aduonu mienu.